Opemsuo TV ashafo aha menshia ahemfie yawura otumfo se tutu ababio nimfie aduonu numa fedida awodie no emu hyehyeye ba ko ne se ye be prapra kumase montini nyina so na yesiesi asantema mu enne da no si enti ye hia o menshia kotokofia enche ye be hyaase ne otumfo bedi animu ame ya prapra kumase nyina na enne se si amekasei ye nuanom sojafo ewo ha Ghana National Fire Service for her, Menshia local prisons for her, Zoom Lion for her, Enuma Kuo Ahuroma Kendi for Enuma Juma for her, Kumasi Jom Forma, and so how Munina Betachre, and Central for her. Opemsuo TV no Opemsuo radio e modwuma for so ha ya be hwabua amasa esiesi adwumadie na koso na enne ya ne mpanimfo nimdifo titira eba dwumadie na se nyina betwetwe nkomo afa otumfo 25 years clean up exercise dwumadie mu midi e de kwame awuanimfo Desmond ene gina fidie no chi a ono so video ma yenko na ye ne omanfo entwetwe nkomo Zoom Lion for mu ne agina yi Ora Ali Ahmed Operation Assistant Menshia North and South onu na ebe lead Zoom Lion delegation no ami exercise no Ora Opemsuo TV no Opemsuo radio suni yada wase mamomoni adwuma yes me da se na otumfo clean up exercise Zoom Lion mujuma mu bedi pote ene sen meda se meda etiefo nyina se Zoom Lion eduma ebedi wo hane se already Menshia Palace eda yakoma so ye wonipa ye eduma wo ha de bia 24/7 ye eduma wo so na ema ya so te se ye be clean business ya bodom ya free workers ni nyina eno nto hwa ade a edi be eduma ene nyina Zoom Lion de aba okay e be say make sure say edumadi a ye nana edi ato enim so pese wo boa na Asantehene clean no ade bia e be hia bia no in terms of personnel e de aba normal e de aba wo hwa kai we bia wum ade bia de be eduma bia no e de aba se e be boa na edumadi yi akoso kama enti Zoom Lion adwuma fododo sai na modi omo aba ha omo be boa adwuma no so far I expecting the by 150 wow workers are on be dom aba be boa adwuma no wow ye mema ye mpeni nyina obia e wo ha ye adwuma ade na mo expect free oman for say on be ya boa ama exercise ye be hyasie aye successful yes rese obia be prenifi obia be pie ne fie ni mu store obi bia ye nyina ye nka humbom na ye mboa ma ye mfa ye no Zoom Lion for enko anso obia emboa because ohene ba be pra na wo se wo ti fie and out to store no pa cheresen ohina nkasa ba bonten obia wa bonten so ye stress obia embeboa na adwuma yin so enye ne nko an ye ba beboyi openi ebie kwan amaye se adwumadi a wo ye bia no e wo se awoni mu o hwem ye na list wo fie ni mu wo store ni mu de bia we pra na wasasa de akwakogu bolem so we ye na set pace edi ama enti otumfo ashase a won lead mu otumfo yo hina wodimu pa Asantehene mu Ghana eni wiase nyina a wodi ani mama enije ban na Zoom Lion fo monya se wo hene kese ete se eboa mama ye modwuma enije ne do also because edwumadi enti ye penny Zoom Lion penny nyina won crime Dr. Esion Japan obaha wow obaha enura chiema ebe ye meeting was sponsor t-shirt cry dia ma ekuku a ebe body aye adwuma yi so ni je endorse obehun se o hwa obehun se yempenifo nyina e wo ha yempenifo nyina obia o ha obeboa because se openi e ba be ya na o se o tena fie da be ni je endorse on se adwuma bia sa o na se openi edi enima let's by example and Zoom Lion photo boy Zoom Lion for and na adwuma no ye be Menshia local prison and penimfo so bedru kotokofia ha and the clean up exercise ye be no anya asam ketu akra DSP Ado in charge of operations Menshia local prisons or DSP dem wakwaba eja da wose enipa wodo mo bebo adwumadie no eso ambi papa edi enti na Menshia local prisons modem ho je clean up exercise emu
The entire idea home ajimu say if you ha nieti yewura yene netia ono na wama baabi a yenso edi ejuma enti juma de kese ekoso a yentumi ntena se enye ehweha ese me ne majuma yefo yenso ye kan ho bom na ye beso juma die na ye boaboa na bibia etumi ewie pe enti se mu hu ye ha na ye juma die sonko a eba so ewo ahemfia a yewura eda no no yenso ye de yenim de ya ho de eba abeboa na bibia so aye kamaka na de be na Asantehene expecting free menshia local prisons for our clean up exercise mu yeah expect say jumadie no ye no na nkasa no ahunidie yemfa yentoto na se timba prapra bi gotamu bi ye be dobi ye be boaboa nwura ni nyina so bi ni asesa esanse ejumadie a ye di wo prison enu abi ene yaba be wo ha ye die mu ni haba eti ye die ho eba be sempa yi menshia local prisons aho fire mo yadomase abusuafo pani amejira ne nche ye fe no DO3 Prince Jau exercise ayebe ono na in charge wo jire mama Ghana National Fire Service adwuman opani Opemsuo TV no Opemsuo radio edawase mama mo yeah Joso and na dia be ne expecting free Ghana National Fire Service for mo ho yo am say de abribia ye edeboa no na yedwumadie no fire car ba ko bedi otumfo achi na babi biara opese edi dwuma bia no ye bedi sa dwuma no am say car yo ba won say cars miensa na wo machi sisi yi nti nyame ya adom na ye wi aba ko bedi otumfo achi na ba mienu aka no ebekọ ada areas bi ehia se ye kokọboa me edi dwuma bia gata sa choki ba bia nsu atata e wase clerk ho ma ho ye kama bia no ene sa dwuma ne hye yensa ye beye yo ene ye damase ye brere nti ye de obesia fire Oyineba waya de waya adwuma papa ususu se de be ne ye ya ebe ma fin bebreba ekoso no eto obetwa menia me da asibebri metie motie for anopai ekrome adanke pedes bisi so ni ahye wo mo se udidi ananu munsuo fa to sa das bi ma me fi se efi ni nyina ebetwa enso kokoro bi so a wu se rubber pure water kwa da abonten enso Asantehene mu ye pese ye niye edum to beso mo se no na ye Asantehene na aye ahene ma ne de ye ntra so Ghana Asantehene ebesei ena ye ntra so eye me na osetu awote Opemsuo to so mienu ye ntra so eye na university 25 years no obedintin ye adwuma ahene ma ne ahene na ebetu ye nwasi wo so every month bia akoside ade be cha akoside da pa no ahene ma na ebe ya adwuma de ase na nani munyam adwuma mu ye gata ma mo tete ne apra na akwanside be na mohia me de me ya ba akone se
Asantehene wura was a general cleaning 25 anniversary. Many how quite a nkurɔfoɔ bebree tɔn nneɛma ɛfan yɛ lansa hɔ dɔkta lansa hɔ kɔ nyinaa obi ɛtɔn nneɛma yɛwura so ka kyerɛ sɛ mo obi emie store mmemme mi store ewu sɛ mi bie mi store a maa fɛn ni bu anyɛ de ama mi nana no adɔwɔfoɔ nyinaa so yɛ adwuma wokɔ adwuma kaa bi anyɛ adwuma wosi nipa no wɔsɔrɔ adan n'ani adentina asan ɛbɛn ekuro Asantehene na ahemfie ne palace na ka yɛ adwuma ɛsɛ kaase yɛ stop wɔn ne yɛ adwuma na dumienu na mo so store fo be bie dumienu no ka yɛ adwuma. Okay ebi wohwɛ anamo aka mempanifo to fa we ho no enye pɛ yɛ ho kemefo deɛ wɔn ma amoa yɛn kemefo amoa yɛn sɛ na yɛ mia me papa ma de nyina engineer tapoku bɛ kan sɛ kemempanifo wɔn ma amoa yɛn kemefo mpanifo amoa yɛ ba akokora yɛ da se ɔbɛni bacho da ro di ni sɛ yɛ fɛ na Alex Boatin mukuoi mudi ni sɛ yɛ fɛ Kajetia Traders Association adwadifo ɛnɛ mo yɛ ade pa adwuma mu die yɛ hu sɛ still traders ne bi mu tete kwan ho mo ma ha adentia adwuma je na yɛ je no yɛ na so sɛ ɛyɛ adwadifoɔ ne Kumasifoɔ nyinaa na nyina yɛ kabom na yɛ siesie ɔman no efi sɛ otumfoɔ dwumadie a ɔba bedi nti no ɛsiesie ɔman no ɛma otumfoɔ na bibia yɛ nkɔso nso ba yɛ ba hanom no nsia yɛ Kajetia Traders Association eguso a yɛ adwuma no eguso yɛ ɛso yɛ hwɛ akoko a ɛwɔ Kumasi a yɛ dɔso paa nso yɛ tuyani a yɛ hu enipa no bebrebe ɛsa tuyani hwɛ adwadifoɔ no bebrebe a ɔmo tete ɔmo nyama ho a ɔmo tɔn yɛ ba bia ɔmo tɛ no ɛyɛ sɛ efi guo no mo ni ehu soso yɛ na yɛ fifiri baabi ne ba no yɛ no na eguso a yɛ adwuma no yɛ soso yɛ tɔn nyama no bi soso yɛ gye adwuma di a yɛ di ɛso afoforo de ɔmo guso ɔmo tɔn titu saa bɔla hofoɔ na ɔmo tɔn ɛnam ntos ɛne cabbage na dade no ususu sɛ ɛdeɛ bɛɛ paa na mpanimfoɔ bɛyɛ a ɛna yɛ prɛ yi efiri kyina kɔ efi no ɛnsa ɛmma Kumasi bio titiri ne baabi a yɛ wei deɛ bɛtumi ne sɛ tambia ɛsɛ saa bɔla kana na sɛ zumla for yin tambia sɛ edi akunaba ne saa dustbins na ɔmo di sisi mantam no ya baabi wɔn ma ɛho hia pa sɛ ka ɔmo di so no anso so no ɔmo amfa bia de ansi wɔn mo enti ma no yɛ adwuma na sɛ ɔmo di ɔmo dwa na ɔmo gya gu baabi ɔmo pɛ bia yɛ da se mi na bacho da ho di mai yɛ fɛ mo hena na kwamran pofo mukuo ne yɛ den the Royal Brotherhood ɛnna mo di mo ho ahyɛ dwumadie mu sɛn na mo hu no dwumadie de hu ni sɛ bibia da na akwa mu sɛ ne mo hwɛ yɛ fi menhyia ba no udu bɔno a hu ni sɛ kromo yɛ kama na ɛde de ha yɛ paa pɛ sɛ kama tiefo tie paa ne sɛ edwomfo na mo tɔn adeɛ ne sebi mo tete kwan ho no ɛma mo fa nhyɛ mo tim so mo de mo nka ho because yɛ sɛ general cleaning de yɛ etimura mo tonton ade na mo hu sɛ yɛ ba na wɔsɛ mo kura mo so mo fa pa yɛ den edi echi na mo prebi ye bedu bono mo totɔ mo tɔ ma de so bedu na efin so yɛ den ɛwɔ mo anim so wo ɛnyɛ ne kwan so no ɛwɔ so bia wɔ kuro mu bia so far as Asantehene abodelo sɛ ne je kini de sebi ɛwɔ so bia Kenya no yɛ den oyɛ bi ɛnyɛ kuofoɔ ɛna ɛnya ahemfefoɔ ɛna ɛnya ahemfo nko na yɛ den ɛyɛ di sɛ dwumadie no so hwɛ bi ɛgyina na sebi kuro mo tɔn fos no ɔmo bebi stores kra yɛ den atontɔn mo fos abro mo ni so mo ni mu kra ho fi ɔmo expect sɛ zoom lion foɔ ɛne ɛyɛ kuofoɔ ne ɛne ɛbɛpɛ mo fie ne mu ne yɛ den ɛma ɔmo asa to fo kɔ ne ba ɔmo yɛ den ɔmo bebi ɛdi ɛbɛsɛ kemefoɔ ne soldiers foɔ ne perform no nkɔn mu sɛ ɔtɔ monitor saa sebi nkurɔfoɔ na ɔmo tete to mo nyoma ho na sebi sɛ mo yi ɔmo ni esi akɔ ɔmo no mɛden ɔmo ebi no okay yɛ da aseminua Opemsuo TV ahwɛfoɔ baabi a megyina yi ɛyɛ bɔɔla ho ofa ha na wokɔ Dr. Mensa na wadru Lansa aha so na wokɔ Kajetia straight na ɛnɛ anopai clean up exercise ya yewura otumfo sɛ de tu ababio edi ani mu amaya ye ne 25 years anniversary no ofa edikan ene ye de abramu ye ne omanfo atwetwe nkomo ne ehu sɛ enipa bi de omu wagimu pa amadwumadie na ayesronko ebi mu so ya asode a omugu so omu tɔ omu niema ɛho ye de ofa edikan no eba wiye ye sra Kumasiman ni Asantehene sɛ ahunidie de ehu hia pa enti kotoko hene ade asi ne metri
so no ye nyina so ye fa ye humram emba ne nya ka be hwe enche ye wura otumfo se de to ba bi Asantehene wono ankasa besi fom na wa abo apro ahwedwumadie no we ye ofa edikan de edi akire no ye de bebre mo midi e de kwame awua nimfo Opemsuo TV menhia ahemfie Asante Mewura yewura krobe Asante kotoko hene otumfo se tutu obebio tafo ene bia yewura kotoko hene edikan edru edimu ebi Opemsuo 104.7 Opemsuo TV ana monigusu amoshei tafo yewura kotoko hene idru ya no oko tafo himfie ene nanaje mfempo tafo hene ekokasai ana afei wode na ni hwe djuma ekoso sade ensiesie djumadie no ekoso sonko nyame ani mi tafofo ya djuma papa Asantema be ma kukurupega fo se me na mpem ha opania wo sa atade ya efom eye fita na so ye kokono eye doctor kwaku oten ono so boye rachidom Asantema ntamu so fo oya Simon Semensa on totuna Asante sama sekwa ora akawo ana ya Mewura otiko koso ohempo ropo from potiri ko pomu baby away bantama ahemfie bafo bantama hene ene hye atade ya kokosrade no ena wo kire yewura sade esiesie no ekoye enipa dodo no eboje su krowura omuhuru yewura kotoko hene no omo papa yewura kotoko hene ahimie edanso empuntunyuma yewura ayama Asantema ne Ghana mai animonyam a wo hye ewo wiase nyine ntino sebiebru enipa mpempem pu se obehu kotoko hu babia konfa no chi statue ni sie no yewura kotoko hene ahwe sedia siesie no ko wo mo tete ha manwe bia egu ha no ena yewura wodru ha wo hye yenim se zoom lion for besese ni nyina Opemsuo TV ena ugusu a wo hwe mi din de kwame awu animfo me na me di ho chiame sabe bafo usu mankwati agusu a wodin siesie ni mama ne bo ema yewura engineer atapoku ana ojina yewura chiri no amrado a ohekuru kumasi kroponso honorable Samuel Pine eka hubi otumfo ache ana nsuase ana yadri ono wone kotoko hene free ahemfie menhia fie ne odi na ntia ne baaye afa ne yadru achiame hene so djuma wodi ye ewo aha entie wona ahemfie pepepe na masa yadru ha no eniji amafo ni age se de amrantie ne bi boje otumfo so amrantie ba ko obna ni age de o kan se eyewa be ma de ne wani age sa oh mani age bebre ani se Ghana mamu ha wi asa fa na nyina obi ani se ya ba bibi mamu ha dia hina wasombo ba ko pe awo kokoduro awo yokoduro hohom ba ko pe ene Asantema Mewura otumfo se tutu abe na ne da Asantema nyina be kai Asantema ire fi se otumfo abona ba mu Asantema mama yes wa kwada o wo pani o
obia akadem ama yatese amonten so asiesie kumase monten so efichire ma mantwe ba bia yasesi we exercise ni bi o bi ya da se Let's go.
Exactly.